Boss, I dare ye, dear, your crowd. Yes, I made money. Ah, no credit that was one country or who saw me your bad, a bit in the bassa be kulumo, a bit in cry high no woo. To Miss Lewa, on back and a credit children. Share. Sika, Yajino Haina, and you been a bendy check out. Madame Metia, what a side plan by some more building permit. Remember, what dear, won't be a moonchair. In 2 minutes, said it here. You can come and compo. Can Sansi on my gun and wing. Can I mind you? I'm not going to more, so buy him a bit of my family. The Kum was into question I mean, in family. Hey, sorry, people. Oh, me, high neighbor. I said, my sorry, and I put us as you were embarrassing. They are tossed as 20 plots. Now, or he never for a buying, or buying or say, as I snare toy no, or no instant chassis. Until on my years as any sweet my any year. And I was a workroom, how wouldn't my mambre, any a money. I Mrs. Adam the Bible to any. So bet to me up 1 year. And I said, come be to me at train and be a say befaso. I am Sabeking assassin. Because as I say, I had almost 20 years a year. Eden a war, he no buy or say, 1 penny my own year, you also. I am a de say, BBC buy we are calling no answer. Aba Sabi, make us a penny, Nancy, a bit in penny, said the assassin, ye tono, and answer Santia Mamre, a year quiet first way to assassin. Obi o ha ya na ya so de ote a oma ohene na so ana won ko panyin bi won kuti bibia o gina ne ba bia na o ka de ope na wa ba ye wo se mi kire mu na akwa wanya bia ka kire wo asantema nyina hwe asantema mu ha ye wura ye ba ko pe ono so na asantema nyina ya ne dia na sabe ono ye panyin no ntimi mfa asantema kase nyina no ana wasi na brempofo na be pofo so abona di kufo asantema nyina wura ona di asase owo su tumi so de ma obi na wasi abrempofo so mo nhwe so ma no si obi be top plot 4 obi be top plot 20 santehene ana ene dia abusuani eni tumi eni ho kwan se oton asase busuani se wokura so wode won sabesi obu so obaton asase na ohen na ama ho kwan tete no na ebe sra asase edidi so na no kura ye de ama wo no nhihye ye wo ho afeso a ono baye no wode kakra ba ahemfie me de som nananom sebe obi wo ho a ote ahemfie konya no no ote ono so asase so na nananom na de omugya be pere asase na to ho na asase so na ote enji se wo do na wo didi so dia na wo se bibia wo ye bia won so di biba ahemfie se de asase ma o se do so didi a eno nche se wo dia entiafia anye bia abusua na moton asase ne ma mo ko asase ne so wo hena stop mu na dia na abusua ne so ka kire Abusua ni de ko mo wo no mo se amaye mfie ohene enkwa ye adwuma na ye ko so na ohene so be stop yin ano kra abusua ni tumi wa asase so abusua ntimi nton asase ma obia apart from ohene pe ene wo tumi so oton asase na peoples na abusua de ma mo de akọ district akọ check lands ani ye de akọ district ye ko no ye ko se ye ko pe building permit ba ye ko no mo so mo ntumi ma he building permit agi ohene ne krata no ene efisu krasa asase ne krampo ye approve ye so mo se o mo ntumi mfa me agi ye ko gi krata wo ohene no wo de kwansa on se asema make eno a na beto so pepe abusua ni tumi asantema mu ha apart from ohene se ewura ema obi so ya sa ohene pe obi so achi ewura no ono nko na ho tumi so oton asase abusua bia ni tumi so oton asase okọ tribe bi sen kran anwona nnasefo a omo na di omo sesi omo se me ba ana ma abusua bi timi so eton asase na ha de ohene pe santema mu ha de ohene pe na eton asase ti so abusua ni bi gina nchen na o se kuro no media ana se fa bi medidi so a obesire fi ohene nsem
enti wo hene ma wasase se dodi di so a tete no na afi bia so na wobetwa nto de ma ohene no ana wo de ba ahemfie ma mpanimfo mo wo ho no esu nya bididi sebe se ye de ma wa eno nkyere se asase ne ye wo de a na anu mo ye ne se wo wa betena eponim adosoa ma abetu enipa no ye ya ye che na abunu ana abusa ye wo sɛdeɛ nananom ahyehyɛ mmara wɔ hɔ a wokura wo nananom a wɔbɛgye more than 300 years a wɔn kura na wɔn di wɔn mu nitua ɛntɔ ɛma ɔhene no a wo baeɛ a mfie bɛɛ sɛ wɔ ha kura wo ntua ayɛ no ɔhene no mmɔ kwaadu biara wɔnim sɛ nananom sɛbe mo no ɔnya mmaeɛ na wɔn no te ne baabi no mo na mohwɛ ne kuro so maa no nti sɛ waba a ɛwɔ so ɔfa amanneɛ ne amammerɛ kwam sɛdeɛ ɔne mo nananom kae mpanimfoɔ bu baabi sɛ deɛ ɔyɛ adohwehwam no ɔmepa ne nsa kwa nti wo nananom nso ma wo brɛ nyɛ kwa yɛkyɛ a wo nso nya wo kyɛfa nkonnyasofoɔ mo wɔ hɔ enya mo kyɛfa ɔhene a ɔno nti kuro nim sɛ kuro no wura no ɔno nso nya ne kyɛfa sɛbi nkonnya no a nananom som no nso nya ne kyɛfa ansa na yɛde yɛwura nso de akɔma no nti ɔhene ma wasase sɛ dodi di so a ɛmfa wo tumi nhyɛ wo nsɛm me megye di sɛ mo hene mo asɔre no ɔmo bu ntɛnkyia na moto ayi ne sɛ ito 20 plots. Plot mako 20. Ana asɔre a monye more than 60 years. Mo mutimi hu sɛ plot no ɛfo a yɛ 5 million. Na mo keka boss mako 20. Na asɔre kura kyɛm. Enti mo asɔre anyini adu mpempenso 60 years. Mo nim panimfo sɛ lawyer fo a wo kɔtɔ plot no ba kɔ hwehwem ɛhu sɛ plot no ɛnyɛ ɔhene nsɛm a yɛntɔ. Cause asantimamu a so kɔ na akɔtɔ plot na ɔhene ni hɔ a wotɔ ayɛ korɔ no deɛ ɔhene ne bɔ ba bɛgyina asase eti afia sansɛm wa mo kan deɛ me hu no sɛ ɛyɛ nsɛmhunu mudi akyire twe ho sɛ deɛ kora ɔhene ka so mfa mamo a muni tumi bia na ɔhene bia so ɔbɛkɔ nanim bia no ɔpɛ yenti ɔno ɔbɛtena se bɛka kyerɛ sɛ da bi ɔmpɛ sɛ ɔbrɛ bɛyɛ kwa bi atwia bibi kakra wɔ ho cause amira asase a wo kan ɛyɛ bɛ 400 million na akɔtɔ plot no baako 400 na akɔtɔ no 5 million ɛyɛ sisisɛm ɛyɛ korɔ no deɛ na sɛ wɔamfa no kwan so ɛnɛ asase wɔ hɔ yi sɛ wo nananom ne pro mu de akɔpɛ asase anaasɛ kɔpɛ kurusi hɔ a nka wontɔ no 5 million anaa nka wo ntɔn mu bi 5 million enti ɛyɛ korɔ no deɛ ana abusua na tɔn ama wo ana nso korɔ no deɛ na nso akɔtɔ enti afia wei deɛ mentimi nso so wei so wei deɛ wo kɔ hene no kora wo mfiw nti me nkɔ na yɛnkɔpɛ bibi na hema mesrɛw de adwendwen no ne gya amansosɛm no wo de adwendwen no amansosɛm saa da kɔ bɛda nya ne enti asɛm pamfa ho saa na naano na akɔ abɔkɔ hima adwendwen no amansosɛm sɛ ya na wo de atɔ nananom nana me de sɛnka betie me paa de a ke de adwendwen no gya amansosɛm no eni abusuapanyin n'akyi ema wunya ɔma no nananom ana mesrɛw so betie me paa de a me de ma adwene mu paa de nke de akyire die na busuapanyin wa na ade so behaw ene yale aba ene yale aba da ko ba sai beda nya ne enti asɛmpa mfa ho nti twa so ne gya amansosɛm no ɛmmoa jase minyai enu akora m ko hospital yɛ saa simu ya hutime nya pressure bia ni o bia nya dia meja yɛ ene mema na aba sɛ duru konyasie so a na abusua mu mpanimfo no ɛpɛsɛ wɔm kan yɛ yahemafo no ɛhyɛ na me anyere so hima de mabrɛ so de me ma kwan ɛmɔ mu nka me nhyɛ me di tumi amane ne amamere besi akonya no ana kamene nka me tufo sɛnka gya pressure intin ka twɛkyere bɛ sa bɛ wo gyankore wɔm so mo dɔso nti na me tufo no sɛnka betie me paa de a ka twa so ne pa ɔba betina wahama mami sika ngoto patri ngu melody nim mate ko ipije mu ameme o ebia ni o kunyesi hunti bini abe ma hwede aye no ebi kura de prison eni ensensem ne na ma basa omu na wuye nyina se ya na no wotie omu nim se daache obetima di akonya ni ntim hwede o ma ye no ama mema ni nyina aye basa na se no omu nyina na ye basa ebi ho no mo ye papa nti na me kyerɛ se twa so na o ma amfa o ma nsɛm ankɔ papa fo no so nana twa so na kwakora kwa wonye ni papa ni selewal nana ebia ne se wonya pressure nana efe jase
Se me nananom twa so a. Nye ne se nnen ka me anyire so hima. Meti akonya so a ye frɛ me nana no. Ti me pre na me de agya nkyiri ma no. Mumom na musuro no, me de minsuro no. Abusua pani kwakora. So wan hwɛ ye. Na so de misika adwa na nka a. Wonte asem papa. Abusua pani kwakora. Wanye ye twetwo mutwo. Na bibi nti ene ekofa ne man bi de abusua pani. Nana ne nyina yenim so onyam twetwo mutwo. Enso papa no onye ni papa. Besa na odi adwendwen saa bewu agyankwale nana. Se me nka abetie me pa de a. Peja me mu. Ne makwa akonu maduru. Na abusua pani kwakora de mu na musuro no. Benta ma abusua pani kwakora mfa me se kan enwa na. Nka foto na mito we bia nso so kono maduru. Officer, but you are the mobile na me send ba ho sakan. Oh, me da se pa me sakan. Bema. Ni bi ntia me se braku. Sa nkomo we se no. Enye police station asem. E ma me office. E ma me no ni sa nkomo we se. Na me kura no, si na me pre court over. Abrepa come Jimmy. Ana ma jadu ana ka media. Ma pro se brani ni sa nkomo no. Na sa wa sa asena asem na one ohima no asase na asem na mo ka. Ohima na ba. Ami atwa no asem. Wasi asase na ene dia. Nti wo mpre ma munye de, e ma munye adwuma no. Na me gallant ametimi ama wa betimi aye adwuma no se. So mo kotam bia se mo kwa koya adwuma. Mo mpe langard fo. Anadwu awiu anopo na mo hona mo ye de na mo ye adwuma. Na se ohima no efiri machi e ko me boss wo no ma. Me ano be mama ba asase no so. Na se nkese se me ba ho no so a me frɛ aka cho se ne ye ba asase no so. Nti ma munye de, ma munye adwuma. Anase se mo wo kra na munye de. Mo firi ho, mo firi asase no so. Ma munye adwuma. Eno na beboa wa ma wo timi ade asiwu dan no. Se yes ade a se de ohima na ni asi abre no. Si anye ye ho na ma sa gallant we ya. Adwuma nya ade a be tia se amo ade. Amoaye na mmom so oba na so oba se even se menwen ko kra na me meka chen se me nko na me de me office o ma me no mo ha nya obi akọ o mo nko petrol ko mo nko bank de ko adwuma nti me ne saa ko ne bra saa ono ana bi be fi so be nante ho afi de ono abebre na we de wo ye wadwuma no oti na mechi ono se nya saa na se gallant we am di man so wan su saa dia wo da nya da obetimi ade asi Officer, we dey me da si. Na me sure ni ejiwe ya wo dia. Oh, mo. Thank you. Oh, adwuma no. De me tire no na be mo otimi ade. Amo otimi ade adwuma no. Me so be gwa so amo ade. Amo why adwuma no kama why. Mo me dase. Officer, na me sure kwa ma go why. Danso. Nana. Ankona. Akwaba. Nana me Joso. Nana mse hade boko. No na. Nana. So kuma ba hime firi o mami. Pese o ja no kwan. Animu ya aso nana. O tata me. O pese o di manimu nyam. Sa. Nana wada roma. Mate. Na de me hia ne din. Eda ide wo no. Nana. Ye friend nana ya adutwa. Nana ya adutwa. Ya won ya wada. Ti na ya ne hye ho no. Mate. Ya adutwa. Ya adutwa. Mate, waka mate. Me ye ho adwuma. Why? Mate nana. Ya mama wakoma ntupi sa. Nana nyame o. Mintimi. Me wo fani mpo na de matena ne na so. Na mo pese mo ha me. Mo tete me. Mo di mani mo nyam firi nsem nana. Entwe mo mo. Metwe mo da. Nananom gu niema so tutu niema. Nyabotre. Mate nana. Baby. Timiko. Nana, ne mesere kwan. Yo, calm down. Chudi amponsa. Asasi ya enso. Nana aponsa. Nana brefonsa. Nana amra enso. Nana nyire so ensa. Ewie mada sondaye. Nana nom daye ameso ye no.
Mentiase. Nti me chire mase. Se ni pa bone ni bi ne peso ye me bone a. Onse sana gre. Mo mani hu han. Ana so peso de me ko ba bi ko ye medro. E fa nkunya si hu a. Nananom. Mama ma ne ye adwuma. Onse sana gre. Na wontwe ne hu mfiri bone ho. No hu se ye de wodo. No kre. Pepepe ye. Ene nka bu. Ene achichiri ku. Ne mo se de obeya na obeya. Monso no dae. Monso no dae ne so ntie de a. Ene mo na mo ni ma de chi mu ase. Mo ni ni. Nananom. Mato mesechi e kwanso. Tiame tenase. Na ha ye fitie. Ana me da ase. Ene ebenua. To aso e. Oba pani hu me ne nananom ha wie ya. Anye boni. Mia na me yes o mo miemra. Na ya fa eno ye me ne o metrans na anwene ho. Eya busuapani manso semu ya wode ben. Na menim ne yem se busuapani nso onya busuapani wato bi na so. Na bire bi atwam no. Na opani bi afa na jabo no. Ona na ya busuapani. Ena yare ema na mabefa ne de ne konkran be mfi nsie ni. Ene nyame da roma ne ho aba no. Ana am yankofa ne ma. Na busuapani edna mo na ode ne se pimpene mbo. Manso sem ne bebrebe na so ntwa. Nti o meni mpanifo a hawie ya. Ya kagu mu a ya de ba se na obadwene ho. Ni ehunu kan be fa so de asomdwe be ba fi. Na hu hawie ya. Ya nante se no no. Oba pani. Ye kan na jabo onde se odi abusu pani. Na kwakwa de. Na ko bi afa ne betom. Sa me na abusu pani nti apo no. Na obehye ho a odi sa abusu pani no. Nti enkofa abusu pani mra. Oso odi abro no. Ana ti nti enkofa abusu pani mra. Nukura nana. Abusuapani ni bebe obi a o se ko hwene kire kwan ne de ne ba. Sansa anko na ne wo fa kwakora kwa. Wa woni tua so mma ye ho nnu ye okrom anum sei. Wonam kora ne hye wa ne yedi watam. Wonam ne hye wa ne yedi watam tinana. Yenkofa abusuapani ni mra. No no amra no mesi na kunwa. Nananom. Meda mase. Na me refi. Na bibi nti ena ma abusuapani kwakora obey abusuapani. Na oni kwanse odi abusuapani. Na me yibofo ame yakofa ejabo aba. Meda mase. Mama eno kure. Se nyame ya atum na nka mo ko o ma yakofa abusuapani na ba na nanka ye. Na nse ye doti yi. Ne ma no ba me no mudi nkomodi mu am se papa no ai ho aye din. Se si akwa start adwuma won kan ho. Entena ma yen kofa no mra. Ya kofa no ba abusuapani nkwa se ma odi nyo. Eto betwa. Na ne pam no mfa konwa no kura. Anko ana na mo de chinya sisi ni so yi nana ni nyine betwa. Bo mo de ana kofa no bra. Ye pam mo mfa konwa no. Na mo ya de hye. Ona o ye bema. O ye bema se no bi. Ei. Ona ye bema. Na be katachi we hen. Ai ne jashi asansa echi. Na katachi ati asanka be yesi okruma. Nana, mo men kofa no mra. Ofa. Nana. Edi kan. Me de asida na bema. Masom. Wa me hu se ampa. Me o de hye. Me o twetwe mu ntwo. Free say adidie etoye. Me o fa de bi si ni na so yi. What amachi? Amane. Abe media. Asida nkan. Nana. Ndo ase. Nana. Wo pielu wa mekamese. Wo pielu wa bitwa tatawo. Metawa chi sawe nade. Wo pielu wa kroma o yane dia. Metawa chi piti. To beje ju meje ne. Yasiri kakara. Ofa. Nana yasiri arofa se kwa robo. Roma nyo bia dia. Oyene. Mo ne ko. Oh, tase. Pa kunya bi betrase. Me fa komia. Abusuapani. Mama to ka mo jame. Good night. Oy na na de me say kraro we. Kraro bi we. Ebi no a me ba. Oye we say de itira we power sem no. Jimi die. That's ebru. We de jame. Me we bin kan wana. Papa ne bia. We de mo de. Ofa. Pusa de kwa so e. Oh, to bi a wanum de te. Nana mpacho. Nana dawroma akam no mi ne tifia. Ye dwene ye ho. They say we not this here. Santiamania. Oye. Say, tonton.
tontonte ye no monsane ye fa adwene nana ebra ye dwumade ne ye aye no ye bibia awie no bible busumi nsiam ne ye brobro nsem bi so sana metu kwan nana na me wa kwanto ma no ba hema frem se mintu mi kamera na me bae e be tira huhu mi no na me bae a ya bebo po epo na ya ba bebo no asem ne tia wa nyina ne se ye kofa busua panyiri fin kran ho aba efiri se maame amenya akon no di akonwa no o maame amenya akon ne ba oye panyini no ne ba panyini na wo se odie nte busua panyini kwakwa de onya busua panyini ye wa akonwa no ho ti afi ne kofa busua panyini papa na ba na obesi akonwa nte na ye ne nam dim ne kam se be ka kire wo kobuo ena na o so die busua panyini so maame amenya akon na ye panyini a o ne ba no no a wo so odie ena ho ni henti de usi ye wani betri atata o kobo no fili acha wadu kobo na panyini What ka wo fili kuruma na me de misusu ye nyina ne se je se o ma busa panyi ko kantam egu abusa pa oba hema so nana se be ye be boko bu ohun a o ma na bo oba hema so hu wo sam dada ye wo bia ni wo betri atuo meta wa chi sawe na de na wani betri ate wo Ofa, sort it okay. na kobo no fili wo tiase Ofa. kobo fifia o Tie dia o chia meka no. Na hwe ne fa ye to ye. Wose ye koka ntam kese emu na no hema so. Entambro funu je se koka ntam no mi ntambro fu e friend fire sweato e jadam O chia me. Emfa me ofa asem. Enya asem unu se no sitie. mate Na me da wase. Mate. Eni ti na me se ta mechi. Na me so minim dia me ye wo. na meta wachi kura do meta wachi se ko Ofa. Hwe na dia o chia meka no. Mo obi ko ye no ko ye. Koka ntam kese gu ni so. obi obeje ju obeje jiro entam no me ka ne dobro Jansa ne no mofa. fama me Oh, ofa. Peja omu na ko hwe ye. Fa ye ko to ye ofa ofa. peja omu fansama fama me na peja omu uchi akakra sei ko ka ko hwe ko fie na ko boabo ho Na nye megugu ko mo fa. Ene Mr. T Grant, Mr. T Chero Chelsea at America man. nana wa de me ka kire ko no wo de nsa na wonum biem me de dia ka beko se be ya asem me sa kwati bi ma ba be ka kire wo nsa na mu de papa na Oh, chama ensan de nya hwe. mate Sansem we bintina me peno. Uti bibia na ntentem no ma be ka nana de meti bia me ba do no ase. de meti bia me ba me pesi ka se mo Martin kasa nana me baba ko na yare ye o fie baba ko. Ko. Mesuma me de bia bro. that's it me das nana Mesuma me de bia. me das nana Ne mo ma mensanka me niema no. aha me de baba Mu wi ama mensanka. that's me baba that's nana ene me ko Yo. ana me ko Dienu. Alessandro Jase. Nana. Wonya ntame enko. Nana mawie aka. E dey na chichire. Nana mawie wa. Wa wi abeko na ye na atu. oboy be me anko sa fu be na mo ke Abusia pa no koi. Kwakwa de ne awie na amaye ho nwen. oba pani me sere na Kum Aduosia entam kantam se ye ni adiase so ni na ja konyal mo bia no fa man ko na otuna na Kum Aduosia entam ani kwa sindebia me dedi ane ho Nana Me abuti. Famo so na awie akon famo so. We ntamfa no waka no. We nye de duache asuama ne na anima man ye. We ya panyi suama ne kwakwa adai. Adai we ntamfa enye ntamboso na wache de dua. hwe ye wa mi chai wate ejen he bo sab dada we are for me mu Sifrifi akọ. Wo betima aboye. Simifi akọ. Mi hia ufi afrifi akọ biso pen frifi akọ na o se mebufu. nana e ma jai Frifi akọ na o se mebufu. jai ani kwa besi me ko Eye na me kono kwa me ja akọ mi nko bi. Mi nko bi. Mi ni abema. Me ko eye aba. Obi aba ehwe me ka chen se bobo nanan na maba. iwo ni ene nyame ko nyame nta awati
for offer. Yeah, what you Offer. We brutal. I do you. Very good, thank you. Na de kra na sa adwumi ba utim. Sa adwumi de wo dada. Uni bibi. Hwe madwedwe mu abusabusa mu. Ami aka che me say. Asante amamre wo abedi ka kantama gu obi so kane no. Wo na odi pem. Enti ntamla odi ka kane no. Ami adi bi mo. Eh de kra. Tira me sheda. Efie dada mo. Me ko kagu nu so ho no. Etini wo ntimi amfa mo so. Wo ya de pa se odi ka ko kantam gu nana hema so no. Ese no. Wo yo hene. Bibia nsasio, bibio. Ye tom. Unu obi eni hye. Ti obeka na feso. Ye wie wo ya. Ye ko bonkuro. Wo koye mumu. Wo pio beji bibia. Embono na hifie de ye betu de dia. Fa sase obo. Ha wani. Me montrani. Jesse. Mate. Ti mama ni nyadere. Me wani nyadere. Asa de me bontrani no. Asa na nka woda kwantinfi. Be serious. Mate. Na woni bibi wofa. Se de o mu ne se. A wo se yakoto akonwa ni bi. E wo ehwa. Ni e painting ni tuntum. Yes, we dey adwen paba. Ni e pedan bi ni e di sem. Ni e mu hu se yeso e wakonwa tuntum ni bu efie. Ya ade hye no. Bien ho. Edai mu krai mu ye tuntum, akonwa si ye tuntum, akonwa bi ada akonwa. Hwe, ensase no hu. Nana hema. So de ne dia ne gye enan. Ye de ni be gye mienu. Ye betete so. Ye timi twa dodo adi. Ye de sika be di mu asem. Wote. Onkra de, entuma no kra de nya edu anwumra akokora prema me hwe me hyetia. E ma no nam na mo so. Edu anwumra ye fatwa le kopema. Ye de hyeti. Eti ye hu, mo wani miro ye kobokura. Fe ni agro. Bo mo ntrane, no mo se bema ena. Awo. Ma. Ya me dio. Tuni. Ofa we bi impede mu. E ofa no. Keke. Hey, abu sapani. Aya na nkoda be. Hey, abu sapani. Wala cham for my boy isi na. Hey. Ono no. Da do di ba. We de ke sepa etem so wo papa. Ma fe ni agro. Come on. Ma fe ni agro. Besin. Na me kubuso amane. Ono kwa no. Hey. Ke sepa no di aba. Ni agro. Trans. Ne bob. Okay, I can't tank a seer. Ego or bar penny so. Which I say, I'm a kind of what she says, when your baby ever. Na yen neat, I did say, yeah, just in it. Won't your come baby? Tea, you buy her in the slow. No, I bore me. Which I say, it is a sea, I know. So, you go boom, my dear. Muzo penny. We do have more room. Mudu kakra de. Oh, yeah. Oh, me das. We don't pay. O menya tea sika. Mo. Why? When you say, this is one more than I want to say. The pencrat be our court. Which I say, into one more than I want no one we are. As some bar. That down you, mammas, I need to set up. Be on your book. And I give me by a man. Well, you say, Fukun, many champion me down. To come be a so, me first of me born, come 2 a.m. Well, you tell us, I'm quasi tonight, I'm castle man. You could ye. Yakuma, Macassa born, Minuma, what it? You did, Yakopombe. Why? No, that's it. So, by one. Okon Boko will fight Simbia. Is a penny,